Yo, ya mamu nyina kwaba eba eda sika Ghana ene Cof TV Ghana so. Ya dika ahyembo say ya busu aye bo apro wo my Ghana mu. Ntine ye kɔ all the regions yenim no. Sese no ye de ani ewura eye Eastern region. Meka say eye ebri ye de befa ebri na ya to aso ye bɛkɔ yenim kopem say be wuram ye akopie Eastern region inside ankasa. Enti ya nhya ne nso pa. Ntine yɛde mo free ɛyɛ adanta ha sei yɛde mo afa mu afa yi mensa yɛde afro ɛyɛ Ebri Mountain so no na afa yɛde video na ba na wie yɛtwa mfonye kakra kyerɛ mo sɛde da bia yɛaka no monka yɛn ho mo subscribe to ɛyɛ channel no na ba bia yɛkɔ bia no sɛ wonim hɔ kora na nso de sua ade wonim hɔ nso ana nso ɛkaaka wa mo hu enoma akɔkɔ so ɛyɛ mpuntudwuma aba mantam wɔ ne kwan ne so nyaa no wahu tine wɔ sɛ wɔn so timi yɛfa ho bia no wɔn so atimi akyerɛ wɔ adwen na nkakraka na yɛnyina aboa ama ɔman Ghana yɛkra bɛhwɛ wobɛtimi de comment ato video na se ana wobɛtimi da send yɛ WhatsApp line so WhatsApp line na go screen so no na bibia ni a yɛ no bɛdi nkita ho ɛda mo nyina ma se Nyankopɔn nka mo Yeah.